Abusia mechamo mejedi ese obi ahwe ye nenne adusua sonkokra ne de ba besommo eya na wo ba kejeti ana sese wo ba Kumasi a wo se me kwa Adum ana sese me kwa Adum pampaso na wonim se Adum ma da ye ka no a ye ka ba bi kakra ye ka se ha nyina ye Adum no wonim se Adum ankasa eye bia kuma bi a se bi eno so ewo ahanomo na wonim se Adum hanum nyina no abrono no ye maako aduoso enson 77 anananom kambo mu a amane ekwan so nananom ka no Kumasi abrono aduoso wonson ewo sente nananom ka no Kumasi abrono aduoso wonson enu nti ne adusua ye de bramo no ye bebobo eye abrono a kambo mu mayenya Adum no anase Adum ka ho no a Adum edin ne daso no abrono ni nyinara edin ye wie nso a ye de wafam a chew baby abrono bia ewo se de be ya ubehunu ni ye ensansa nananom omunim de se de omuze chekere niema no na akwan so ene ededa enu nti abrono no enyina edin ni ye wo abroman eburetia so denchemena so adontimu Adum Safia muanim akyeremade anamenako ankamadu ano apeja ankobia asratu ase atana ho anochekoma ho apibuoso apetesenaye ena afenso apempua penanko asamponso asafo saman asem esikeku asomfo asokwa etioto atwerebuana aya kese ho ananta bimpe buahitiemu na yakobojawe bodomase burase dampan kese ho dade so aba daabo ase denteso debo so di atweso aha bia yenim se ewa Adum no a yenim se wo ho no se efiri tete ena sebi nananom chekere ka ho eno so eka ho bi ana se wo beka no di atwaso di akonfo ase dontuaso dompem dominase dwabrem ehurem himaho hyew kejetia kete kotoko kosei kwadane enkram nitibanso enkwantanan nkukia nsanso nsanie nsuase ntomem ntontomu ena afenso ntuom na yefri ntuom a ne ekọ onyina mansuase pampaso penanko anase penanko ni din baako ene basaduase ena afenso eye jase ne ekọ senyase srama jeduemu sentuo sre bo sechi subinso tipre toprema nkwanta wawase ena afewura kose enu nti abrono ediosonso anananom ka no Kumasi abrono edioson wonso no a wonyina kabomu a sese ye ka no Adum no wonyina edin no ena mabobo so no na yenkan ne yenhya no so se abrono ediosonso ni nyina no ewa ahemfo a won edi so ahemfo no nso ewa enkura hodo a ehye won yemu a won edesom krobia refi asante kotoko hene otumfo wo se tutu a wotoso emienu enu nti na kame ho na yemfam ne yencho bebi abrono no enyina ho bia wo bebia meginan eya na yeta kasa higher prisons run about enkwanta no ahanya nkwantanan
aha ye nkwanta enson na wonim say baby am gyan ni mu tentenso ekọ baby a Prudential Bank no aba nsoro ni si no aha nyankokusiamwa ekwan na afen so eden ya atwoma kwa wo mawura bank wo mu a sebi KFM omoton musical instrument no aha ensane na wo kọ wanimu nso baby a ultimate fashion enso aba nsoro ni si no efiri mu hwa ekwakosi bia omotontontofe ni adodode no ehọ nso dominance na wo ba machi a bia societal general enso sika krabia ne wo no wo fomu ade kwakwakosi children's hospital a ehọ nso pampa so na sa wo ba machi a bia central police station sie no ehọ ya abroman na wo kọ bia Ashanti regional police headquarters enso wo no ehọ nso atuoto na wo twam na se wo kọ Bank of Ghana bia Bank of Ghana wo no nso ehọ asrato ase na wo ba prisons a ehọ ya no na wo ba bia Methodist asafo ehia no a ehọ sebi hiewu na wo fa Methodist won asafo no bia won ehia no ekwan ya demu akwakosi ejaba jewelry nkwanta na ejaba jewelry sebi na ba nsoro no nso esia ehọ ene denchemmena so bosheba aba nsoro no esie no awa Yerepa FM wo mu no ekwan na edase a ofa hotibu kosi Sambra hotel no ehọ nso penanko enu nti se wo hwa bia megina ya abrono amabobo so no ase ekwa aniwu anesa abrono ne bobobo ho enu nti kaye ho ne ensua mom adesua yi de woye me yesua gyawa ebeha me pa enu nti subscribe to Alandu Media kaisa spellings no ALANDU now the media so Asanteman blogs so Facebook and now so TikTok so ya Asanteman blogs share ye ne emfa adesua ne emremo ye wie ye betena se ne de ho adesua nyina ye kire mo ye de mo fam ne ya kire mo ne nyinara ye wie ne de so ho adesua so de aba so mo ne ye ho ahemfo a omodeda abro no adu sonsun ne nyina ye behu won na won so ho nsam so ye de aba so mo kai se di no ma me Fauzia medamase Methodist and I say baba gas oba prisons runabout na any customer what prisons runabout now bia me gina hiewu aha ene efre hanom hiewu prison kwanta na bigusu me gina me di kan kasa kwanta no ni nyina bro no foforo enu nti baby me gina KFM baby a omoton musical instrument no atwuma kwa wo mawura bang no ewo mu no ahanom ensane enu nti baby me gina ensane baby me gina boshe babu nsane na wo machie no aha no wa Yerepa ewo enu nti free Methodist asori da ye hui efa wa Yerepa anim ha na efa kwakwakwasi post office kwan nyina so no aha nyina denchemmena eso ana kwan ye nam so a yetimi fa ha no ma de kosi Adum melkom no aha nso penanko ye frɛ ha penanko enu nti kwa ye free ni se ye kɔ no denchemmena so obefa Yerepa nchemu ha na wo sane de akɔba bia melkom wa oba ekurakura sebi okura wa ahanom enzo so penanko enu nti se wo ba chiritwe nkwan anase chiritwe nkwanta ne so a wo brono a edin a ye frɛ nkwanta ne so anase brono a wo sa nkwanta ne so enu nti hiewu ene baby Methodist wo no ena afen so ne nchemu pa wa Yerepa ho no no so a ye de ko si post office no ho so de nchemena so ena ye fa o Yerepa so asane akoba bia oba ekura ne kura anase ye de ekọ Adum melkom no ho so ye frɛ ho no mo penanko bia ye gina yi ahanom apempoa
ehwanie ena sa ukọ ni se nso so a kotoko enu nti kaye ho ne emfa emremo okay tete podium night club aha na ye say boogie down na hanum na ekoso pa anaso say ultimate fashion baby ultimate fashion abronsan no ewo no eko ni nyina no aha eye dominase burase anase burase ena megina yi burase no ekwan a ufro ayere pa wo twamodi akọ eye post office no udura kwan a wobetimi amane kwan a da hɔ anase amane anase bom kwan a da hɔ a wo fa hɔ de kosi new melcom no anase kumase hene nkwanta no ana kumase hene efie no saa bro no ahanom edi bura eye bura ase dum papa so ankasa anase pampa so a wo free children's hospital a ekwan a demu a edi kosi societal general enkwanta no so no aha ehonom ene ye Adum pampa so enu from children's hospital ekwan na demu tin a edi kofa eye Kervis cosmetics na wodi atwam akwa kosi societal general bank no eha ene ye Adum pampa so anase hane pampa so menim se obekumase a yenim se bia kakra yi nyina na ye Adum nanso no kwasam ne se baabia megina yi aha ene Adum no eni nti Adum hene ahemfie ene wo mechi no eno nti se wo wura Adum a eye baabia snap ya ba savings and loans omo original office ne wo no anase kasa preko ehonom ne nhwe animu ena Adum ahemfie wo eno nti sa abro no anase bro no ye frɛ no Adum no aha ena megina yi yede mo from baby yeduri ahanum ka kasa ha ye Kesben anase ha ya Aseda house na so hwe me nsabonkum so a ye frɛ hanum ne ntibanso ena afi so hwe me nsabonkum so a eye Aseda house honum ekwa ase ho no nyina so ye frɛ honum so wawase enu ntika ye ho wawase ena ye wrai enu nti ye famu a ya bese awuram ne akọ hema ho ye free hema ho a ne afa akosi akyeremade ye ka akyeremade a ehonom ene wohene be champam hene sebi na hemfie ewo enu nti yenko okay enu nti hema ho enso so ena ye duru no na se hema ho ne wawase na wo nyina ebomu a anesa enu nti se ofa Aseda house ho a ekwan a ekosimu eye cocoa board ekwan no saa kwan no so ne ye de ko eye Adum nsuase police station no enu nti na se wo gina Aseda house a wo behu se wo hema ho ana eye wawase nso ewa ha bia me gina yi aha nso so eye akyeremade anase ye beka se eye wo hene be champem hene ahemfie ahanom bro no hanum nyina no aha de akyeremade enu nti se wo free eye a life enkwanta no so na wo ba Aseda house honom no eye wawase wo free wawase a na waba akyeremade wo free akyeremade a na ukọ ensuase enti kaye ho na mefa unko ensuase ye gina yi eye ensuase enu nti wo hwa ensuase ahemfie ena esi honom fefefe no ensuase ahemfie yero santehene acha mehene nana ensuase poku ahemfie ne yegina no ahemfie no edi edesafie amwanim ahemfie wotra ensuase police station a ekwan baby emegina enso so aha eye bojare enu nti se wo free bojare a na baby emegina yi baby o my Berlin the guy in the shop I was on cameras no bia e wa so wa go do a top man shoes no and as a top man abron sign na o ton empaboa no e honom ena eye saman enu nti saman ena megina no baby e megina so ahanom eye jase wo hwe mechi a International Investment Bank Limited eno nanim tentenso a wo sane the top man shoes Alpha House honom no aha sa stretch ni nyina no jase ena the same stretch nso so no wo hwe International Investment Bank Limited a eno so won sani fa so no
no baby a UBA bank no ewo no eno so kwan ya demu nyina akọ ne nyina no eye ensuase aha ena afeju so wo furu befa eye international investment bank enzo so animu tentenso a wo de asane e de akoba asere honom no so a e honom nso eye ankobia eno nti yenko ne yenkohwe na in between eye Basra Asafo no ene Bank of Africa no ekwan edemu ede ko bia eye press before esi ahomeje bia yekwaje ahome wo ho na afenzo so yetimi kope bibi de kan ya no no ehonum nyina nso so no aha eye atwenebo a na entika ye ho na yemfam ne hu atwenebo a na ansa na yakwa akohwe eye dompem eno nso hemfa enewo se wo free atwenebo a na wudru Kumasi wudru Ashanti Presbytery ha baby abasrefo e canteen ni wo no enkwante edikan wonsani faso no wo famu a wo baba besi eye senete nkwanta sa nkwanta no a wo de brono a wo famu aba besi senete nkwanta no ha ene ye frɛ no dɔtɔ ase se wo free eye atwenebo ana na wo famu ade ba besi Ashanti Presbytery honom baby abasrefo e canteen no wo no a enkwanta edikan wo wonsani faso no wo faso asa brono ni nyina eye dɔtɔ ase ofri dɔtɔ ase a enkwanta ofri dɔtɔ ase no na sɛ wo baba esi mu o caterpillar kwan no anase eye Adum ye ka Adum a ye se upper road se nya upper road o eye upper road enu nti se wo fi ECG hodom na wo sane de akoka me no ofri caterpillar enkwanta na edikan na ene senator bronsa ne hwe animu no saa kwan no ene eye dɔtɔ ase na baby asenete dan ni sie no ɛhɔ so ye frɛ hɔ no mo ɛyɛ asika so ɛna enkwanta ɛwɔ machi a wo firi hɔ no mo a ɔmoton cars wɔ hɔ no ma so ɔmoton ahyɛn no anate ase nam no wo firi ha no mo a enkwanta na ɛtoa so no ansa na wadu keme no ɛhɔ so ye frɛ hɔ no mo dompem ɛnu nti abrono no ɛbemben ɛnu nti ɛna yenya ɛyɛ aduoson wɔnson no baby amejire nso so wo hwe abronsan ya wo mensa bankum so a enchen ena KMA waste management wo mo ewo mensa ni fa so nso no ahanso eye STC yard eye Kumasi STC na wo sa nso konso a eye KMA na hanum nyina eye asafo ahanum na asafo na wote ansa na wo free hanum akakotena baby wote no enu nti asafo nso eka Adum abrono edioso wonso no na woni mse ye kada de so aba de aye nim se dade so aba de e stadium na kane no na ha na dade so aba na wo enti abro no dade so aba e ka ho enu ti so fi KMA na sa wodi wani chemu STC wa wodu traffic light na sa enkwata nan no wonsa bankum so a wo fa ade akwakosi abinchi no aha sa kwan no so nyina no brono na wo hon ma na sa adan e wo hon mu nyina no eye dade so aba no nti kwanta edikan no a megina so a eye Department of Urban Roads Ashanti region wo mu main office no baby a wo mo atena ye ne wo no e honum ni nyina nso so no eye debo so Adum water works wo no ahanum o ba wo so kwa Adum water works ba edian ahanum di ankasa e de dente so enu nti brono a eye water works wo no eye water and sewage mo main office a eye Ashanti regional office no baby e wo no ye fra hanum dente so e kosuru nyina no aha eye dente so baby e megina eye Vodafone and after we say Adum Vodafone nanso so ahedi eye apremo so that's a military fort na hanum na Euro Santa hene na himfie wo eye bonsu aban no aha ena na esie na esan se wo kɔ wachi a na wo kɔ Central Police Station honum nya security zone nti no ye gina ha na ye di nkuro na anasa abro no ye wo honi nyina no so e de aba beso mo bia Bank of Ghana ewo no e honum e de asrato ase na wo fira asrato ase a ni nhwe animu no eye etuoto na se honum e na Ashanti Regional Police Headquarters na tena ye no brono no ye fra honum eye etuoto
na ofri police headquarters the to also na ye central police station obeka se munwa na eho no nso so no baby central police station si no eho nso so bro no ye frɛ ho no mo abroman na se wo free central police station na se wo wura mu akọ eye konfanoche a bia akofo emergency no ewo no sa bro no nso so ye frɛ ho no mo di akonfo ase baby asrafo ya resabia ne ho no ni hwe ni mu pe a pharmacy shop wo no sa bia ho no nyina no ye frɛ ho no mo eye ntuom na se bia asrafo ete eno no eno nti kan ho ne ensamfa wuram ne enfa de aka no ensamfa meto aso ebura so enhwe animu enso so eye entomem eye prisons prisons achi hanum prisons achi pe bia ye fa ahojo na afenso sokoban etrotro no aha ena ye ento mem enu nti so ofre bra so a na so ofre prempe the first house na so ofre na prempe ye osantehina himfi a na e wadum no a na sa wodi wani kire sa wo ko prisons a bia aya trotro na sa trotro ejina a wo mo efa nipa de wonko ahojo na afenso sokoban ne ampayo no ye fra hanom entomem the Tree Fort Museum echipe ekwan na yeda so ayefa eye DHL kwan no na wode akọ Adum Ministries eye court complex anase wo fa wode akọ migration wo mo office anase eye Adum Ministries no ahanum nyina nso so eye ananta bia ye gine so eye Ghana Health Service anase obeka se Register General ana obeka se eye Kumasi Catering Rest House anase St George's asore no nemu ma hadin ankasa de aya kese aya kese eno nti na se Kumasi Catering Rest House anase baby Ghana Health Service o sane de akọ ECG workshop no bia won no sa abro no nyina so no de aya kese Kumasi abro no aduosonson no efa edikan ya yede ababesom wo no enie efa aka no so enso yede bababesom no yeda wase